Onyina ho ekua Adoma ma wani na wo papa enti wadawroma we die wasoma yewra Robert Onyina ose na nije ho me pacho uyi anonse Mako pacha fe die sisie no mako afedo masisi mi ache ese mpese nka metena se na mehwe me ma no o masisi me ma na sisi wa che mi pacha ai ma se we obesisi wu a wa ba yanimu yi ususu se obetumi okay wono anete ya papa wuti asem a wokan pacha wuyi anonse ndie na woka che wose omo se woka omo a wose emema or refer to mema o masisi na che also ye bema enti di asem na woka e di atu ni tirimu a sisi ya be kire se wo de wo mai se wo besi enti ese de ye wo ne ono no nkomo muni nkomo woka ne akua ne oche wa adwene bisa no na onyi wa no sese meja amo enti ya no na de aka wo misa wo akua papa said ya woka nyina no menim na mate bebre soso na sesi ya no mintimi metna fidikasie mu ha amma amansan nyina kasa ya kasa baabi a ya hwe ye ne de kasa koduro no nye asam ketu a chen se de me kodi hene na me so aya kire me manfo de me kan wa ha no ekọ wiase ama nyina ti se de wonte yetwi kasa na nti bi nti ase nti ne me ma betra ha me kan enye eni ensem hunu ana me bedada amanfo a yetie afidikasie Akoma ne wo ma adwene nti de mesi me bo a ma ba ha me beka nti wo so ya frɛ wa ma obehia mo ha no asem hia anya na adane bia ada ise we ya chense de me so ayo asema me ka chense de me so ay a kire Ghana ne wiasefo nyina nti ne asi atwamu no se obi gina afikire baabi no ofrɛ wa me de amansan nim na metie ntimi emetwa kontompo anase medada amanfo adwene fo woni agro timasem nyina bisa na ni akai se de meja ma mo se de kire wa adwene bia no bisa no na ono nso nyi wa no